yɛnhwɛ we mmra ne yɛba nkɔmɔtwetwe de aka akyi no ɛbɛtoa so ɛyɛ na nipa ni bi adwen sɛ me islet toboa mfinhyia du no mfinhyia du ana mfinhyia du asa ne akyire ansa ne manya so mfaso no ɛbere no bo a ɛnso asɛm baako a ɛyɛ yɛ refisi bi sɛ ho ne sɛ kɔba sɛ mfinhyia ba ana agyehye mu no ba mwuo ɛbɛfa wo a ɛkwan bɛn ti wɔ bi so ɛbɛfa so a ɔbɛtena ɛno nti na wo so no ho hyɛ sɛ mu san sɛ slet mfaso deɛ no ɛntwɛn sɛ ɔbɛfa ko mehyia mu ana bɛyɛ mfinhyia bi ansa nyame mfasa manko hyia bi ana obi ba slet ɛnto wo yɛ no ɛde bɛhwɛ nkyire ama busua anya so wie enti wonim wode hyia bi ana wonia bi a wo yɛ ɔno ankasa da dwuma a tinefo na ɔmfa no ho hyɛ slet no mu ɛyɛ wo daakye enti fa no bɛsena adwen sɛ me islet toboa mfinhyia du no mfinhyia du ana mfinhyia du asa ne akyire ansa ne manya so mfaso no ɛbere no bo a ɛnso asɛm baako a ɛyɛ yɛ refisi bi sɛ ho ne sɛ kɔba sɛ mfinhyia ba ana agyehye mu no ba mwuo ɛbɛfa wo a ɛkwan bɛn ti wɔ bi so ɛbɛfa so a ɔbɛtena ɛno nti na wo so no ho hyɛ sɛ mu san sɛ slet mfasodeɛ no ɛntwɛn sɛ ɔbɛfa ko mehyia mu ana bɛyɛ mfinhyia bi ansa nyame mfasa manko hyia bi ana obi ba slet ɛnto wo yɛ no ɛde bɛhwɛ nkyire ama busua anya so wie enti wonim wode hyia bi ana wonia bi a wo yɛ ɔno ankasa da dwuma a tinefo na ɔmfa no ho hyɛ slet no mu ɛyɛ wo daakye enti fa no bɛsena ɛyɛ wo daakye enti fa no personal Mr. Bura Senator so ye bi e ben ne koye san hyehye ye bi wonimu da atorenkyem beto ye nkasa nsi de na nso se simpa wo nsi